candidates bi ono obo ne humodin bi ase daache no ono nso agya obetumi agina omantifin atoye achemabato mpesua so na yato no so aba na mrahye bedwa adwa no ono nso atumi ababenya bi ne din ane Daniel Norte Yabua wakasa na ninsam no se ni kuwiye NDC parliamentary aspirant wo adwumaku enyan asiam Owura Abdullahi Kofi Nyameche wono eno wo kire se na Prem Shebedwane Dibre Ede Ama MPP Amanyokuo no ewo Upper West Akyem constituency wonom no eye Owura Daniel Norte Yabua na wo kire se ebre adru se NDC Amanyokuo no yetwa wo moto ase akonwa ede free sa empehwa no eso na wo mugyae ede ma MPP Amanyokuo ne sanse wo fiti se wo mo eba sa bro no so ana se empehwa no so no wo mo fa mpuntu sembia emma ho no kra enu nti no ode adesede ekode ama MPP Amanyokuo ne mma wo mo ewo empehwa no so se ye kwa akoto aba ewo mfie binu ni aduonu abato ni mu a wo mo hwe so obeto aba ne de ama wo no magye akonwa no krampo e de free NDC Amanyokuo no ensem na no na benam so ama mpuntu osem de wo befa ne la ewo empeswa no so ho no mu na wo mo e de apomudi atenetene ehyehyɛ so na empempemu a wo no edon MPP Amanyokuo no e ba beka ho e ma ne aprobo no wo mo de etwa hia ye ewo empeswa no so ho no mu a aban krache pani a wo ho no mu eye Owura Eugene Saki wo ba beka ho e mo de sa apomudi atenetene na ehye so na ni nyina mu no e na ode afotuo koye e de emma MPP Amanyokuo mu emma se wo mmomode no mo nto aba ni ye papa mfama Owura Daniel Norte Yabua na wontimi emfa emrahye bedwa no akonwa no e wo empeswa no so se ne be ye betimi ama mpuntu sem no so wo wonya na dodo no a e wo empeswa no so aspiring parliamentary candidates Owura Daniel Norte Yabua wono so eni UTV Central for Twetwe nkomo e mo de adesade eto MPP delegate ni nyina anim se wo mmomode ne so wo ebeto aba no do yayi nuo na bibia so atimi akoyi papa ene de ba saa no pe wo betimi ehwan emrahye bedwa no akonwa no e de afri NDC Amanyokuo no wo moto ase se yehwe omanpanyine na na akufo ado a yedi na china oye nkabo moja na oye asumdwo hene ene ntini bebefo no ma no asumdwo hene ene nti ye na ye so ye wase na yedi na chire no ese ye kabo mu na yedi na chi na ye kane nuama papa oye no ye fa nka chire Ghanafoɔ ye wo nuama kese wo soro ho eye factories ene nuama papa amanfo pre ho ede ko constituency na edu mra eje se ye ja agogoduro na ede nkabom epia obako a obeko parliament house na wakokochi Upper West Akyem ye nim de ne ye yie ene ye kese no ede abakrom ha se na medio monta machi se yuji no bedio moma yemfa odon de brako ye eda nachi se adom so na obedi a moma ye nyina fa eda nachi na moma ye free nia obetwi ye die ene pepepe ye aba constituency ha na abedo adeso ye di kunim ama adeso ene na Upper West Akyem nyina la me do bia se makoma se afisa sabre na afisa sabre na opia bia ti se sabre na ma for Daniel Norte Yabua asem candidate na niamu pa biaro mo sabeka insha Allah e wa Yesu de mu me da wase